Buy my own house. Kyeiwaa. Kyeiwaa. Aso. Hey. Hello. Now then, I'm a preacher book. Here. Nana na panyin fompo wo mo na le wo mo atie ho agurem eni ahwehwe wo oba hema ba kwa aka na wo hwefie no ya betuna ase na ba ha no ba ba da Kyeiwaa ha ma tisu na me no na kasa unua be mama ba why dia na aye wo nyinu kwasa aye se be aso kuma na se den Kyeiwaa kuma na ni na ba na se den nyinua e dia na aye wo Eje boni nu waye. Eje boni nu waye. Aye boni. Kai. Ebefu. Aso. Sorry, mo so mo mama. Mo mama so. Oh, mama so. Akra we de. Mo mama so. Menfu. Mama so. Mama ntie na nu mu asem. Hey. Kyeiwaa. Eje na do ba yi aye okure yim. Ni ma bebre. Ebi ni san. Baro munsu. Oh. Kyeiwaa. Ya do ba kofie. Kyeiwaa. Baro munsu. Oh. Kyeiwaa. Ya do ba kofie. No munsu. Ensuo ni honti kasa. Ka ya waye. Medi kokko. Ma toto kokko amma bi ni. Kokko. Hey, adio. Asem de mu odu. Kama honto. Enfam boni ncheme. Boni a waye ka na de ohie bia enfam ma. Enfam boni ncheme. Me se boni ben waye. Ye kan mu bekume. Oh. Ka. Kyeiwaa. Ka boni. Kyeiwaa. Bie weni na kasa. Na ja to ma de be mo fa ncheme. Na de boni no waye. Kasa no. Wo se makumo be ma. Me kojo. Me do ase. Be ma. Oya die entra men wo wie me ye na ho abiu bi kunu men na me din sagra wasi ni yam na madane ponko madane ponko ne so na metena na metu na me di akwadidi na de me di na me nana bedai why ndai me yini na wodie Ele rende. Montafo no. Ya no timi wontafo. Ya na me chie nkora na we ye. Oh. Bi ogwebusia no. Me a me ko bo na confirm na so nko bo na ma ne. Se me na ne de ntafo aba. Ti ni mo ma ko bo na ye ba nkora na ma me we ye. Me na no me yina wodie. Wamodwa koko no na me dia kati kogusuo. Kura na wanu okunu ka so mu ye a. Emo mu nye ye na makọwe madam ho ansa. Kyeiwaa ka ni na na ho nto. Akoka me ka mo bekume. Oh, wa he ne beku ye wo tuo ha. Ene de bi. Boni ncheme. Mo ma prapransa. Na mini. Papa pransa wo. Baba wo ache ne de mama wo. Adoma. Maasi adoma. Anu so here. Adoma mia maasi. Kofi. Anu so here. Anu kofi. Omo doye, omo agudie no aba. Na me hwa eye me hi. Eye me hi na me kum adoma. Da me ho wo. Na me kwa ka no. Na me kun no fi say afuo ne ye a. Obeto ntema ne ade ama na fira. Me bi aka na wofo. Eye me hi. Kenya ne bebe jemre ku so ni mo hu bi jemre ku se me nana no jemre ku adia ja moni di wona na ma wi ya ni o jemre ku adia ma moni di me pena ni ma he jemre ku adia wona na ma wi ya ni no a ka me timba bi oyodin jemre ku
ono wo say wo ye asuo ta no e ho no papa no ma me kwaje ni firi ye na e ba se tu se e kan no ya asuo ta no so o chira de kokko na me so akora no ba na no ho ye me fe esese me yo me kunu na den ti me kopa de kokko bra ye kan no no na me dia de kokko kan no na akora ne mene hwe ye Wutrumos mo ya na ye ni nyina mo adeda no nyina na so mamantam madan no odwai mamantam no ye dru bra ye kwa ye kwa kokuma hwe no na so ta no be bo mi tuo Nyankopon no hia waka bo mi tuo no sani akola na chiche ne kra ni akola ne ba ye dio akola ne de mi bena ni mahwo oni na bra mi o ene sori mi anko sori mi anko fi bra mi enti say ka ya mboa abo beka wa efimu to me bani bia mo fa yankuna bia ma no bani bia mo sori mi anko fi ana indi nya bona ya bona kunu manu munso bia fa ne sanka no manu munso ona ya bona aso Yeah, media. Asem ben. Nana, asem I dinam die. Ina asem kitwa nana. Endi bri sampa ni aka guma nwumre dia ba be duru ha yo. Adan. Nana, ye ba ya nwumre ya nya bone. Eya asuota no. Ene ye we didi bia ho no baaye. Woni nana hema chewa atade ntokwa papa bi. Amebuba ni bia ka chewa masese ba bia woda no. Nana, eni guase na ya to yen. Afi ni eto eba be daddy ni etutum ni kase ye be down ni apawa chew na wudini munti di hujuma maye nti ni ebaye na wadaro ma o akoji aman yesrew so wan kwa anje ya ye ni mu guase yesrew aboa maye na na chewa no ono ombra nkwa mu maye wae dina ye chi na dibu aye na ye hema no onya hoto yesrew wada yo munchen Sapran. Papa sar. Anyo. Anyo, wait. Oh, Papa san. Tumbum. Say ya. Edumane edin. Hey. Tumbum. Yo, munchen. Mi ko humpen fo aba yo musanya me kwa na me yema adwuma ko hu nana mo aba ti mo twam sesi ya kwa aba ye rade semudi
Aden madam be nyane me. Nana, come the Kyeiwaa blame me. So ne esueta no enya kasakasa me buo ni bia aka no. Nti me sa na yale. Wonso na me down, ene nti na me ba ho nchen. Me ma ne nyoda dwen. Unim se no ma ya adwuma che. Ye nkome boa. Nana Chami. Wa. Ofase me mane ntu ze ha de ye ne abre. Nanso ye gu bibia so boko. Munam kwan so. Yo. Yase. Yo, Ochami. Ma wanu nko. Yo, abusia Chami. Nana. Ti manto obusia pani, nanto obusia aka no. Sta no kore. Pani fosi bone kura yikurem. E baya yeso nkura bone bia na na obusia pani ni pani fo bi hu nana. E fa o muni aba no ntutu ye ho. Ti na mama sase. Esa se dia mama wi na mo nim da potia o misie oba no na da mbe na yi. Ti baya bi bisem. Ye mo ya ko de kwa ma. Ti be da ko bi Yo, wafa. Wasempa. Yo, akonta. Medinko. Yesempa. Ochami wo ho. Okwa amaranto na asa woni mpanimfo nyina de o mase. Se ne adesrede de beto o manum na o ma mu anutia. O ma me asase ne bi. Na ye mfa nto ho. Ochina de kwa kosie mu aba na. Efiri no du kopum du ba kon de na bede ne kwa sie ye. Eye ye mfa nto ho. Mu gina so. Ye gina so nye ye no. Efiri ho pre. Jase. Se obusia pani sie no. Yo. Ti ma no ntore se. Ni o kan ya si ate. Ti ya si abako. Ye kwa ye baka cha nana. Ti ya basra na. Chama nto obusia pani sie abaje. Na ade akon. Kyeiwaa. Yey. Wangu. Ewu. Wangu. Memewu. Kyeiwaa wangu ya Kati me fraye. Mo de mo ho nwanwa o mo so mo ye nsankyerane o. Senti na me ho hyiran ya de bo hyiran. Wangu. Oh, ya bo amana. Wangu da kwa ya bo. Kyeiwaa. Hwe. Wo bretu ni ba Kyeiwaa memewu. Wow. Abranfu. Aba Kyeiwaa memewu. Wow, wo gina ho kra ho bon samahwa. Wow. Ah, wo pa tese wuwi. Memewu, mi wo ko he. Mi wo ko na wo de dua na se, wo wu de dua na se ne be fa wo be fia ya be de da wo. Wo de dua na se ho. Ah, no kra. Me se bra ni ye de mreku ayen. Me bra na se na me mom. Na ma ni e bi hunu ye pa, ni me ye funu. Ya se ye hu. Pa. Se man ka me ho a, me yegu me ho. Ntimi anwa na me de mirika. Wa hu. Ya be to na edam ho wa woro ho nya nya ma nyina egu ho. Oh, wudi ma dance mo. Me se ba ko de me wura me hu nyina ntimi ntome na ba ko pe ne fra me se na me didi mirika. Afi de me ko to aso na me ntimi na ni so bre me twahwe se bura ene se me ne tie ya mo se me wi. Nya se wona tie ya be to ho. Nya aworo wo so ya baifu. Me se me befo. Ai. Funua pe wo na me wa gimi tuo. Wo ka kire me ho. Na wo tuo na Na wo enya djuma. Wo ka abugu sam na aka e. Wo na abugu sam. Na wo de wo na enya djuma. Me metimi aka se wo. Afeso na yire a wo ne wo kwayi mu ho ano. So da wo wo na ko ka no ku no. Twa sare. Me ma se. Ase konofo. Ma se tontema na atwa tia bia bra me mefira. Wo na na me baye futantanta se a menye bi medie. Na me kokoko no. Wo na jebreku. So ware we zunzumu. Me. Ayo be de wo ware ne zunzumu. Me. Hey, mo so say me de mo keke kansa mo sa na me de. Wo se wo de mi ai me furu konko na dura na adwo a wo tena so kwa de die. Ya ka so ta. Na adwo wo so bi tena wo so. Na me wo fura mani me den. Hey, ta fofu radio ba wo so say ti ma keke kansa. Ka fo ma fi ba. Eye yale bone na mo mi hwa no duro mo mi ampa duro pa. Le bo ha bone. Yale ye nya. Ba kansa pa. Abusa jame. Ti ma to busa pani. Sa asem kwa de ya abo ebusa. Mo kwara wa. Ochami.
so who say miribia me nam kromo amoyam age gonam se age agu e wase afa de mo se age agu se sia de apaska basa enti na busabani se de e be hu na no ye kobo de forma ne na bia tutu bibia pepe de odi awon se mo de titimye titimye basa ko ye ko awon se ni kancha na ma titiwo ka me mo pa se de ne bi nyamon chia ni nsam ye hu so me ade ne baguo se me gawo da be na we si se hu se da someone na ma yire me twan me obi a me yale na ma yire me twan se me mu yesu na da woman timi mu da oso ya sa timi mu da wo mo pese me ni mu gu asen so mo age go me ti asem hu o ba mu je hu nua ba yi ma me hu so ni pampa be ya de ko na ko pe fufuo si so na bo ma me ni ndi ko me de o ade ai ko na ko wo fufuo ma me ni ade ai o be tumi anu nkwa ya me ko ambra na yure de besi ambra na yure de besi Yo, mon kofi. Ne ma wie bibia. Hwi ni hobiem. Ti enko. Na wase. Ma wie bibia. Ya shalo nko. Ye. Ye da wase, wo de ye wudi. Ye nim se waka ye bedu ho so na ye ho so. No ano. Nti ye ni woni chimji bia. Ye ba sere na. Yo. Na chire nso so. Ye de ho akma me nyina. Yo. Ye da wase. Me see a base ni pusisem mataini na Chewa da be si ma bi da because we be possible and then the try dey ya me shi so and then dey from her Chewa eno na de oh ya sabe ade o wana ka mi be asama aba ehede Chewa be ye no na de ade man edura Chewa Chewa no say Chewa na kuma doma adoma Chewa na kuma ba doma Chewa na kuma na me ka kiro edura Chewa oba na na yi hankra sei be de no nkum nipa ukun o okokro kese mo mbae oh enu je medi mrike babo amanya efisa wosu ware wo fie ho bi nti asem bia ba e wo se wosu hu ka ho nti onu ni ho no e wo se mabo amanya na yekọ na wo akase wokotie wasum na wo hwe wani so why ade basi ya ka ho yanko hey aso yes we dey tie nento masem panifo no se ye bedi kan adamase se de ba ye de jimriko ohene wa ne bra gro no betu manimu a mayi bibia mai na futu amode amai na mbom ye se anoma kere odua so a ogebo kre na kuntunsu hwan ya ne nkire na eko ebekọ ya chi akwa ejapade ye no if say ye ba no na mprenken soma ena kate ese yi kuku no nti se yankwankon kohwe a adwuma na ya ye na ye adwuma ye hunu nti ebesa akoye nchi na yakwa ejapade na yenso yija wo ye chi no ye besre mo kwan kakra yo wofa ye wasempa akonta sempa ye yo aso ma kra se mo kwa mo ne nyame nko de asda kese ma ye ne diam de ma ye na oso kofi se yentwen no ane ale kyen nam ye ne ma ye nso ene ma nya anye ne nam hwe oni pare turi na no na nyuma no ko Yewa Obi so baby me bo enu to be su wo bia ka sheku se suba su ni no sheku suba no foko hie Chewa eno anso be hwe asetrem yie no abrabo na wa aye adwumaden na daache oni ho no wo yire no ma nso o mo be bi part ano che se wo be ifo no wa che wo be ifo no wa he oni be o wa he mo ti re ko su ko ma mo ti se dra chim Chewa che wo be ifo
bom say kuru na wo ana me ko yi ka wura mu Wo so ye be fo. Ama ma adwin kika nsam basa me na be fo. Na me ka cho sa wa wi na mbone pa. Na sa wa wo ge ba ma me. Wo wu to krom ha da. Sa wa fa me ba ma me. Wo wu to krom ha da che wo ye be ye. Che wo ye be. Ana you da ku me ba na wo. Wo ba da so wi kata che wo be jo. Wa be fo. Ana se ye de me give me be bra. Sa me wo ye pa we. We pay for us. Me for. We do one and tell you. We do one and tell you. We do one and tell you. Mami trans. Enti typhoid ba kro han. Na na ye say typhoid. Fan say ntwa to so eye. Eye. Yes me na me nye mo nkeka nko e. Yes me na ma say mo nkeka nko. Aso ye be sere kwa. Hwe. Wase no ma wo ma be sere ye kwan wo mo kọ. Die nye on kwa mo nko. Wai. Wo mo kọ akura ase. Awo. Posa ko. Ye be san ba. Woni ya me nko wai. Woni ya me nko. Tina ye. Me ma ya bia. Me bon pa ye mama wo. Nsi o twedi ampon. Wakasi o hata we. So ni wati no ma wonya yie na me ho ntome. Enim guasa ye gu me no. Na wo be ye yie ma me so me ho atome. Aye. Me so twedi ampon sa wonya yie na me ho ntome. Aye. Meduabo. Mate. Ole be jam ho. Aso Ani aboma ba. Wo de trans. Aso ukwa for 19 from what? Me jam kwa, me jam kwa. Ya won kwa ma ko. Sibo. Mre bi ameka. O se nya age gon. Hey na beka. Yare ya o. Na beka. Hwe sa yare ta afọ fever mo me ko panu aduro na nye. Etimi ba na ke kansam. Asa ya pa no do sa anya fa nka wo. Ka ku. And then not chepa, how is the match sa? Na wo yale. Oh yeah. Na say na me you cry. Pa, o ka so penny tu no. Onu ntan ye wi nam no. Kai say na. Osu ta no be boy tu. Ka lo be boy tu. Kwara mo to say. Ta te ye. Ina ma yesi mo na. Ana tinasio. Tinasio tebe. Mona na ma ye mre. Mona na. Nana we ni ba ko be. Musiese mi nkonya na mame. Musiese nkonya no. Musiese nkonya na kama. Edanya sise na maba na be sanwe na. Ese nkwala ma ye mre. Musa mi ntimi mfura die. Kakako! Ojam frama. Nana. Akwala nyame. Akwala nyame. Tara mi hu musa na mani ade. Me da mo ase. Me mo so mo do me. Akonya me tusu tasa ayo mo de. Me mo so mo yo abatampa. Mesdames et Kekeko! Non, moi c'est. Comment boya ko to na mo ase. Accident ni ho mo sorry. Boya ba o na no tie fro boya. Mesdames et Fi na ba ma ba so. Te se die duro no. Ese se me ko suru ya ho. Na me ko bu sana de ke dientia. Me nana no. Etimi enya ye funu wo ba. Me hu se aso ya minni adwenko odwen wo me ho minni me kwana no fin se bia enam no mo afa anko Oh nana yentimi yesa se mo afa anko yentimi yesa da ye dan na wo di ade asoma yesa ye fa anko me gidi sa oye wagadre wafa yentimi yesa da
Sa wo di ade asoma yen. E di sika akọ, e di nsa tumpan aka ho. Ni esi amfa nkoma ne de akọhye ne nsem. E di akoma no. Na mi yentimi nya kokwa asasa nye bibi okwa so nwa ade ne ensa me no ntena. Ensa. Akola nyame. Akola nyame. Ye be ko no ho. Ye be ko kubusa na de kodie ntia. E ma akola ni time wo ye. Wo jan frama. Wo ti asie sei. Me ntia asie kura. Me wo pre so sa me nko. Kono ko bisa no ho asem. Akola nyame. Me ne wo na ekọ. Me ne wo na ekọ. Me ni baby. Ye ko busa no. Mo kwa ma mo nyeja mo ho kura o. Mo. Wo de wo nyansa aso. Sorry. Na me ni abre. Dana bro. Bro. Bo mi to yi. Na na bo modi ana so koba no be ka se e ya mpa se so ya are awori ana de be si ene e be de e na friend no mra. Asoya. Oba. Asoya de na yesa. Chewa, what have I done? Ya what about what done? Ya what am I about done? You no can me bufo no. Chewa, ayi be ye den. Maka to se me yire no no. Me yi na wo de e dia brosa ya kwentimi wo. Chewa, stop talking. Insiotano was here and he nearly destroyed myself and my kingdom, and I couldn't let him destroy me because of Bayadensum. Do you understand? Not because of that small womb. My kingdom and myself will be destroyed, so I had to give the womb to him. He's very powerful. Kura. Wo me do ho yawo. Me ni wa na ye adwuma sa be pem sese bra ha. Eye de na wugu mani mu ase. Wa yi mi ama. Se wa kan afraid. Asuota no kro obubo ni din na ye machine. Asuota no na obubo ni din na ye machine. You should bear in mind that you are in my kingdom, okay? And I can't tolerate this. Moreover, I'm very busy. You guys go in peace. Okay? So wo ba dwuna. Ya papa beje ska. Mene wa di adwuma ye. Ene ne nya adwuma. Mene nya adwuma biem. Mene wo nya hwe biem. Anu no. Mene wo to kwanta ya pai. God no kra beba beje. Sa wo nya hwia da, wo nya beba beje. Sa ne Asuota no beje awode. God no beje. Fa so aba beje. Fa sa go hom ye nkwa na emahi. Ma me bu afu kra. Nonsense. Na mi na nsa na mo achepa. Ma chepa. Na mi ye ko fa ba e pe na na man ka ye ho ma ye we. Na wan tia so no. Wo. Kyeiwaa. Fa nkoma Asoya. Ene ye no. Oni peso ye mpaka akwa se le kwa. Kan de besi. La mama kwabo. Yakwaba. Ko ye. Oh, yakwa hu die wo mu. Yakwa hu die twa mu. Yakwaba. Wo kofu. Ko ye ko si sen. Yakwa ya. Wase nyo no a. No na tano, Asuota no. Ebe gina na so. Wase akon ne na ko ye nya gro. Kra. No be dia wo de ni firi ne nsem. Na nyo no a. Nana, nti sa Asuota no we kura de pa no wo hwa ne ye nche. Se me ka kire mo. Me na me dwin ho amenti ase o. Sa kola no wo ye Asuota no ba. Se ya me se sa Asuota no. Ye nene namtwe be so pa ne kenten. Etimi besi ye die mu. Ono se ya manwu ni die. Nana. Asuota ro me se wa kan ya.
Se so be hu mema pa. Sa. Ye ne di be sia ni pa. Ni di sia ni. Nana nti nya kwa bia so fa sa eso ta no fa so. Na se kwan be so. Mo so mo fa kwa. Na me se ada na oba ha ne se ne tu ani amienu a. Nka wo bo animu na me se me bo achi na. Se si a wo na na jameku a no. Ono so kwan be pa ne ye de na fa so. Eno no ne asam. Me de ka me nko anka ye ntu dwi ba ngu no ho. Wana ma no woti no ho. Sa ya die we die. Wase ya ni. Ye pe de be hwie. Ende so sa dia. Ye nkonko twa ne tini fa no be se kukoyas na ye fa ni ya na me. Aha, eno ano no. Ye muchi anokra aka baako se mienu no aka baako ansa na so miensa. Aha, ni fa ko fa me hyeho. Eno ya de wo. Aha. Ye de ni ye kwayi efense buchi a. Ye de bia ya nwa so na ma. Ni tine ba we na mo no wa wu de nya kwa we no. Aha. Ye nko na mo so de. Mo ko yi ni timra. Ni fa nye kwayi buchi a ne de bia eno so na. Obewu. Ami nya na we no. Na wo din nti na me di akwai awodi abrewo na ko to na wo so ato wo to na wo so ato e bi osro nu nti asro wo de jan me wo toto mi ya na ne ya sam ya die na no katikati tsa dago Shota na sa ko to wo mo ho. Wo huna sa ko to wo mo ho ana. Ma bo mama mo nya hunu. Why it's adago ni. Obet me jan ni na sa daga na. He? Ngo fu ya wa wache. Abi se na won feti na ye dia awuje ni ko ma no. Yeah. Nana. Jadi sena ba. Nana so. Ai se mumti. Boya dia. Nana so. Fa se buchi na se. Faja kuku kona be. Boya ya Wama we na mache so. Ade mo we na mache nti mo kire mo ho. Anya hye. Amo nyame no kware ya mantema kan prinkins men ko ma wi poku ya se no kura o. So me catch us say. Hey, ye fi hombra no. Ote ho, minim nya oji wo ho so papa nim na pesa ohwe. Una bae na kabibia se nka wa be. Na me ade mo me dwuma metinu se we de anya prinkins ma keke. Eye nipa prinkins ma pa. Ye nipa no. Me ma catch us anya mo nyina me njindi. Ede na nipa e kori koko.
Asa ono kwa ono. Nira ono no. Ya me dwen ono kwa no. Asa ono a. Wo keken. Men keken kwesi mi na so. Na se waka. Waka. Nka bla be hwa husu ye. Oh, je. Wo be hwa husu ye. Mo koya mo na mo se se mo koto no se o de nwurem. Mira. Typhoid fever. Na ya kete. Typhoid fever. Ciao, typhoid. Ona me se so kan yi se typhoid. Say na ya boni o. Mi na me si neni na ya. Je ko no be say nko so. Aba mi ti ame ya. Baba na me sha uti ba na ya. Je wa ko bi o dem mo pe. Umu se me na o ma mi di ko bo pe no ase da wa ba yes ah. Ai mi ti ame ya. Ti so enye shi. O se e o ya. Ado kakra. Ado. Jasun. 42. Honey, na minko wakiki ho na minko ese minya painkiller bi di abre no. Wakiki ho. Ko koto na nko di painkiller ba na wakiki jamana ono no. Oni wakiki a hihye bibi. Oh, de bibi. We akoto no so ono kwa ahaba ya no be ti ya mi raye akwese ni ti bo no gbang. Won ko ntama mba kwa ni gbingbin ya de fine. Jasun. Akachi se akore ya mi hu na ti. No bobo ya no adoje. Ya wenye di ko saba benye ma nye. Jasun me kwa ba. Eye. Gbingbin raye. Emi shisho. Sa. Kose we yi right. Kose. Odi an enka hu bi wate. Wo pe nti de bi de ni enyapote. Jimiriku asem na wasan akoka. Me hu na che. Isi tiari bi aba Jimiriku asoro. Me dwen ho amenti ase. Enen nansin. Enye wakiki ene dum me no mame. Painkiller bi na me de ma akwara na. Nkakwara no de enku biwu. Ena wote ho. Me de ko hospital. Me de ne koye no. Doctor no so x-ray bi se obeye no operation. But operation is miss suro. Ti. De me hu ni se enye kwa. Marafu jejejeje. Fa we ba. We de fa ho kura. Akura ni tini ye ne yakeke. Asroben so de timi bo bi aso. Me de me se enye kwa. Ti. Yoko jini sultano. Me boa. Enti se bibi sa na bibi ha kwala na ti sa. No wa ye na enkwa. So ye den. So obo mo de to na mo ne ko. Se nko obo mama ne dada. Wo de ope. Enyi niema bi nisa. Wo nti niema bi disa na o man aye adwuma. We me de minyi. Dream. What? Ye mi ke wo de dream wo esanse dia ne nana e de ye ani. Ebetumi aba ne se ne nana na asanso aka ne ho biem. Emfa niema bi sa ndi agro. What? Emfa niema bi sa ndi agro. Wa kan mate. Sebe akwara nyame nkwa na me wo no. Ko ko bo me wifi mani. Enti di obeka bia no. Na ba bo mani. Bye. Ko bi hu ye, obo a. Nana den. Akoto asam me da so hawo na. Wo dey afra bibi kreba. Wo ya kreba. Akoto. Me nana be ye dey, me nana be ye dey ma wa. Wone Jemmeku a. Yenya fo mo wadre pe. Na koto no so ye no ho. Kuku asa bi ko yi wo mafi. Wa pa chere sai. Nimpo. Why do you do? Wa pa chere sai. Hey. Match na pa sa me yo hima me di ade na me se yo na me yo hima ka se pa me nya kula hima ni bi waja grama nana sa plantie no sa mia ho ni na hwan ne kire mo sa mia ho na wo so de wo de ho ada na fufa ya anapa no nam so anwumre no nam so hwan pa na kire no wa yesa na kwansre au ya de na tonkwa mu anya ne sisi me de beba ko fa ne bra mi
I mean, China, baby. I mean, just I want can no entum. I shall have moment. I am so tired. No, what manamra? Don't know what you're talking about. Why no my son? What am I? Pass on with Panama. Now, that's when I go Panama leg. And then one pa, let me up. Come on into my dear man, I'm waiting here. Young penny for your quite Satan or near dear cinnamon. They say, Mamma, what do you say? Come on to me, I will to me. Nana, Medinaba. There. Now, what's the same? So, move for a mom. Nana, when I said, King Goni. When I wine, when I wine, I won't what to me extra me, ya be done what you I said, I know, I know, the way you find. I will change my mom for man. I am Kelly. That's a name. Momo, never finish your Missy, I base him, near Bussum, what time Hey, Akuto. No, this is what Akuto say. Amani ami hunu. Eza asem ketwa. Nkrabia hwe manim. Wasene ne nkofo. Mase o akofa machofo ama mabebo anase den. Machofo mpo a. Oh, senka meda me nyame ase. Kameda me nyame ase. Na anadwi edaisum. So how dey? Anadwi edaisum. Me hu ya na me number bi. Me hu baby kro. Mako pie nkofo bi hu. Omo mori atenti ako. Omo se me na me ma won kwan ama omo nye de ompese omo ye. Ewo wo ne wo yire. Me ntumi hu ade amaye won. Me pese me no benye bibia ye. Asema wo kan me ayem timu na kakra. E kire se hwan ne beda obeso da ya sebe ye bebo no da esum na de ye beti me nanimu afuafu a te se de wakodi obi ga achi ame achi wa dufu am wani ma yesi de meka na maka che me pese me hu se me nam ha afa ha na me hwese benya hospital bi do akwa ba me de ha me na maka kire no ensimi fie me ba si awa twan wo fie me ko bia Missy, I base him, near Bussum, what time yeah, from her, I'm off our boy. Oh, baba.
Na ho te say. Yesu adom timi. Oh. Udini nyame ho se. Awo pepepepepe. Na, awo. Me ba wo nchai. Me ba wo kakra. Kasa nti. Me ba ya anya boni. Na. Eye, ye nana jemneku a. Be ye deba jemneku a. Akwala no. Wo ma to me nkra. Mama no papa to me nkra se. Wo yare. Yare be no no. Niti. Eba no wowu. Ama ye de na madokota. Oh, mo fere mba eja pia ho no wa ma ne owe fichire he no sini. E ma ni nso na duro. Na dia dokota ne wo so. Ama dokota apie ni tiri se. Ha. Hey. Ya tu yapam. Ya pam ya hu hwe. Ama ye se bibi de sekran. Eh scan. Ah, sekran. Eno so wa ma hu hwe. Ya se bibi de video. Eno so wa mo hwe ya hu hwe. Ai. Etu wa mo no. Ya hu sakura ni tiri no. Ha no a ya piem ya hu hwe sekran ya hu hwe video ya hu hwe no. Ni tiri no ya de ayebuchi a. Ene de kuku asiso. He. Wa mo na yesa de. So just say kumo. Sesa wa mo na yesa de mi kokko fesi sankofo. Wa mo na yesa. So wodi no onyame o hata ho ese. Me sraw. Eni boni nse nyame. Me sraw. Che wo bo so che se yese mi na me akola no. Ya hu ni perfect. Sesa so wo che se me enso nyame ye. Na me de me na no ti ayi no. That sa we ne kuro mo ya bo me bayi nti wo ya hye me. Se de me dini na da di na enso so nyame nti. Aye yie. Jana na me ho to me. Me se jana na me ho to me. Kyeiwaa. Jakura no ya pe ni tire me. Yeah. Be ye na dey. Se wo na wo ya sa de we nyina. Na wo nim se me de me hu na me ken. Wo ya hye me. Ya hu. Anade ya hu. Jakura no ho to no. Jakura no ho to no. Jame no ho to no. Asimesi. Ade. Fire wo dai. Akake tuo no. Wo de ni tie kwa yakufo. Hey. Hey asembe. Ya kai. Me wa ha me pra. Ana Kyeiwaa baaye. Ose Janu a oyare. E ma ne nkofo ato ne nkra. No mo ko hwehwem mi no me. Wo enso nyame ye. Na mde akwala ne tidi aye muchia. Ayedu anadwo a me chi na mo so we. Ayewo. Ayewo. Wano. Wei Kyeiwaa. Krom ha. Wo na enim se wo Kyeiwaa. Ano te na wo di boni ahyamia no. Janu ya hu. Emsa esiwe nu. Ya hu. Esto konfro. Idi na akoda dia. Flop. Yeah, who perfect? Who perfect? Yeah, who perfect? Yeah. Let me out. Yeah. Who let me out? Yeah, make go. Muda. Ufadwe, bakusabeme. Ufadwe. Ufadwe, bakusabeme. Ufadwe. Rachum. Ah, nipa bi say na wudi na chi. Eno. Sa uka se wudi akoko boni achi a wo be pam akoko pa. Wo hu se wiase mpanifo asem bi e be ka bi a ye adwuma. Wo hu dade sen kukuto okokate dansen se hu tum. Si wo hu bi. Wo de ankasa ayam yase wukun watu kwan. Wo de oba nye esi bia me pese wo be ka tere no. Ba bia me ko bia twan na me ba mo mfrɛ me na me kyekire mu kyerɛ no. Wate. Nya botre. Before can we use the next. Me see a basin, near Bussim, Motainina. Hey, you bring you. I mean, for I didn't go to the to say. Jamaica. Kodaka Kyeiwaa.
Meba. Me try dia bi jaw. Why? Bar ma be fama. Ibrahim. Chance. Na wan pensu bia no wansa. Iso. Edio. Na mo koyai. Jimekwati yare die. Achinyame. Bag na de koya haban kwa na aye mumma ye de aben. Na me si ekodu ye na jimekwa anye dedie. Mi ti o emujiji o ehihimi o asederi o eyese. Akoye sa de no ho. Echenda. Just me jo kweti ya re ho a. Ni wa me nti ase. Me ye de ase bi small. Ena no pay me wo ho mo na akutu bae. Oso da ho no mo ana eye wo nana Kyeiwaa ebe fa no e de ne ko baabi ne nkrofo bebre omomo re grenggren na wo so mo ahwe na se wo hu akutu ni mu pa na ni mu fufu a wo beka se de wakodi obi ga achi a ya hwe na ma na ni mu ayesa me de obae kra me sesa na wakoye miwa jai ka me bisa na wo se wo nana se ono na emma ho kwan emma omo ntumi nya wo de ompese omo ye ene wo ba no Mira Jaika ja. Akotombe sinko jan ye a afero no so bebo mi na be ye. Debi. Ja. Akotum ka se wonana e baifo. Ana me so men ka se wonana e baifo. Na we wo se dai so keke. Na ye bayari ni mitimo se nye kwa. Tika me pese. Ye ko baby amri bi no ko ye. Tano konfo ne ho. Ye ko na se bibi wo mu a ba o me so bi ho aka kire. Ahwe ya titi ade hu sa na ye ba ye fi yensem ye ba so ye di ba ko pe. Senta no de ja on no de ye che. Ti se ye be kwata no ho a se nye boni na ndi o ka me no be adwen na se akoto be bo me na be ye die. Mira. Debi. Ndi me mpine sokora. Ne se obi anka obi amba odwan kokko bi adi. Obi amba odwan kokko bi adi. Ti no de. Urane na wakwaba. Yaja. Yo me na jemeko ani. Ta se dre onua. Sueta na. Ya haboko me so na pe yaja e wa sem pe kakra ma na no mudidi. Eno na mgusu amode beto mi. Ya haboko mo na. Odo ya bisa bio. Ya manenko. Da se brede nam de boni bi anim. E boni kura ekuru. Se de ni mu. Na ifrim retintin a wode wonana iche yi. Jemeku a ohine wa. Na nansen yetiwa akwarei. Ena mitio akwarei be dwam na saa. Just enna kura de enya de a o mai dabi. De biase yesiri pe ni. Na sebio babi akwaje ade ne firi ye no. So hwe ne ho atechuma e hwa na e wo se wo de ko ampa na akoye mpensempesi no hu ade kunti a aba ne saa. Na sebe yentu na mo amma na se yetena ho na se Jemriku afi yensa na yen ya na yaye ebe ha yen nti ye ba ya enu ntira na ye ba yi bo moden ne hwehwe mu man haya Jemriku a nana obi num so ma ya afo una ade ne ye o kire me se de ye o nana ya ne mu shishimi Mega sasa na yaso eja gumuno. Kafra. Yesu ana ebo mi gbai. Gbai. Anyo chan. Ane do na jimi chan. Kafra. Ha. Nanan montina ho. Emo bia mfa ade kokko enchiro fita twa ho ahia suota no twa ho ahia ha tema ya gida tema kofie ha nana wakware sfrel ha tema ya gida
Amen, ba fie. Amen, ba fie. Ha! Kanu akonfo. Fa bodua no bonsuo nani. Na obehu ne ekoso. Jemreko ati no, omu de ayebukya ene omu no aso namwe. Na me ko makoko. Sentisa omba ha babawa no. Me ko pa ha ha pa ha ha Ura. Kyeiwaa. Afedie. Ade kokko no pese ode chichire esuta na oni. Ode utiri ayebochi a. Hey! Ano so no aso aduane. Abi bewo. Kasi ni kan yo. Ay. Jemekwa. Ura. Nasibre. Ubetwe me. Ay. Matia habaya bremo. Mokwa mofa so no. Diaka no. Munyama asuata no. Na nyumrei. Kyeiwaa so gina wa. One na nabehia. Motwa ba bonte. Na me ho de kopotia ma Kyeiwaa. Na wa namba we di ofiri mi nsa be ha me. Fita atwa no ho ahia. Mo dia motwa me. Kyeiwaa kura de na bone ben ma ya wo nana. Bone ben. Nana ya da. Bone ben ko da Kyeiwaa. Bone ben. Oh. Hai. Hai. Ke maya sia. Ke maya sia. Ke maya jira. Ke maya jira. Hai nana. Hiba. Kupe. Apa. Hai. Hai. Hiba. Ta. Kupe. Hiba. Chin. Hiba. Chin. Hiba. Kapan? Sampai. Tadi. Pergi. Baik. Kope. Konfo. Juma udin. Asemben say. Una obu Kyeiwaa ne nkrofo na omu say omen. Enyamia. Nye wa na hwan. Nye na mabatu we. Wo batu me sen. Wo yin ha ye me fie o. Me na odi me ho agro. Ha ye ma so en so. Ha na me ye me bibia. Enti dia. Fira ko. Me fira ko. Unim me. Minim wo ye hwan. Me ni asuota no. A me suro tu aboban suro tudro. Oi, me ha de wo be suro bibia wa. Me na kasa kire me sa no. Fira ko. Ha. Konfo. Me enko. Me se besere me enko. Ha. Oji machinye. Me enko. Basi ni se me enko. Obeko. Me enko. Se me enko. Me wade. Se me enko. Konfo. So di agura. Me kum sesia. Nana. Oh, ube kume. Nana, agro na me di. Udi agro me kum. Oh, agro na me di nana. Ube kume. Sa wo mpanimfo na wo kan wasem no. Yenko, me do ube ko mo. Basini. Nana Bra.
Friend man mountain. Nana. Friend man mra. Nana. Nana. Nana me fro, Nana me fro. Me fro. Me fro. Ajana kwaswa. Nana, esuota no, oso wa chemi. Say yese ne ma. Yese ne ma tidan. Men prema mun sai mi ma. Ono wan. Mini esuota no. Mesi me ma no men prema mun sai. Misi chani mu. Minya no. Misi chani mu. Minya no. Esuota no ko baby awaba. Abi ya fa ni akwa chemfo mama. Esuota no ko baby amaba. Aya na obehu. Abi ya fa ni akwa chemfo mama. Esuota no ko baby awaba. Aya na obehu. Missing no obehu. No no. Mini Esuota no. Mina minsio true. Minsio to drew. Mo be say me ma kwa. Mo. Meyi mu nyina makum one after the other. Abufu sam na nadi asem. Asu nyame ye. Kuyi nya obo me dede sam ebe fo. Asu nyame ye. Adai. Na ka mani sa. Mi oba hi me te same. Kokodrufo. Ahuntahu. Siade oyo. Dade ayo mo ne ka shiri. Mi oba hi ma. Oso na wo bo me dede kure yi. Oso na wo bo me dede gumani mu afe. Tadi onam we wono o mre. Yo. Yenya ne dai. Nana. Yenya ne dai. Su nyame ye na wo ka no. Wo fi ha wo krom ha na cheye. Aka me nko ma dwen ne se. Ye ko fa na na yakwa ya akoto fa so. Ye fa na fa so. Wa. Ye mo ni bi. Fa na mra ne meye ne se. Fi na kro hu ni po be hwa ne chi. Na wa yi na ni. Asu nyame ye. No da wo angala. Oh, wangala. Ya kwa ndi ade. Enti bebre ba mo ye nyina mo bo anu so. Ya no so fa won ko nta bi. Ensu nyame ye so ade mu ko fa na ye dey. Ensu nyame ye o ha ye wo krom ha bebrebe enti hu ye. Bone amudie no ha obia. Ade ensu nyame ye no obuhie ne no. Me na kasa kemsa no. To hu okwan kra na me hu fa mamba so. Me na Esuota no. Atiam fa me ka cho se twe ho no wonti wa hu. Twe ho na ma ye kwan me emla. Mumie no. Esuota no. Dimechi ubehu say yes. Ma me ne pa no montimi anya ni bibia. Montimi amro no mo anya mra. Na me hu sasa mo nya me ma mu dimechi. Na mo ni na Bunankasa. Ebe so ji. We so anu na aye sanse akwa. Ebe so ma so ahun se. Ohun ade a won ka bi. Masi masa no. Na yewo. Ade asem. Ade asem. Na yewo. Ade na yam. Esuota na ya ho. Wa ya dai. Na yeko. Aka kam yedu ma mi wala. Polisi ayan kwan so. Okuma no tuo. Die ho baby anyi. Esuai. Otutu ye tuo ya. Abedu baby ni ye shada ya ye ho sadia. Wa wuwo. Mo du nyenya ho de titi mo de koye. Me chana pa sa me ba me chana pa. So wa bre. Me bra yo na dia me bra. Tuo ne me bra. Esuota nominayo. Esuota nominayo. Esuota nominayo. Esuota nominayo. What's it like? Oh, kwa. Na mo pese mo say o me. Me chana.